Ebese yefa saa kwan yi so ene ebra etise mu ne yedema abusuafo ne adofo no nyina afihia pa bonya mempa ye se ono oye no kwafo na oni hwamo akra ye so hawa bebrese amane asrocha hodum nanso wahwe ye so ama afia akọ abeto ye awieye mu no se ye hye na nuonyam ye kamfo no ema mu nyina se obi biara be hunu se eye twedi ampo moburu hu na doye ena ayesa efasa akọ nso ada adofo no nyina ase o mpa ya ahodo ne nyame anim ahodo a mahwe se ne ebe ya nyame nkrofo nyame asore asofo atiti ebetumi anante se de se o twedi ampo nyankopɔ ni nyame onhira mo na omu osoro emu yeso ye gi nyame adi se eye 2019 nyame bebu ye osoro na twesem di adanse ye se osoro buya nyame bekasa osoro buya ode osoro nipa nyina bebre ye osoro buya ono asafo rade bema bosuo ato agu yeso osoro buya obema nsupa aba yeso a afi 2019 ye befefe na bra yentimi anso aba no afi ebe yaso aba eye nuonyam ama onu twedi ampo ni di nyame nhira mu nyina na onkra mo so ye behia ewo Kristo nti amen afihia pa